Yo, Akuapem TV still yɛretoa so. Akuapem TV ɛne ɛkyɛ so. Mɔde flow tɛtɛ ne bɛ so. Ne ɛne bo ne anyi ɛkɛ still. Abɔntedɔm ebo ɔkere so, ɔkere kponkpo. Ɛne ebisɛ sɛ float a na nyɛ oni yonko ya ne bɛbi ibe ibe nyɛ bɛso ya ne ɔno ne ɛne ɛdi ɛne di ɛne esi bi hɔ kɛ ne ɔkere ama ɔno ne 6 March a ɛne wɔ so ɛne esi bi bo na nyɛ wada woroma. Yo, eh, me ne yonko ne ɛdi anigye tɛ na ɛne pɛɛ sɛ ɛne MP ɛte de eh, Daniel Kenneth. Ɛne ni sɛ brɛt no mo de DC a abɔ ɛtɛ papaapa no ɛne bɛ sɛ ɛgye MP a so Nyame adom ɛwe. Bɛɛbɔ sisɛ pɛɛ ne bɛbɔ mofo ne bɛɛbɔ sisɛ pɛɛ ne ebe ebe tu akyiam. Nso enye ne etu ne eyie sesa paa ma deɛ ne pɛɛ le. No ebɔ me sɛ hia sɛ ɛne pɛɛ kura ma pɛɛ ɛne ketɛm asi. Ade sesa ba kɔ wole kye sɛ wɔn mo wo wo kɛne mo obi na enyi fura kura kyɛ tɛteɛ yi ne ade ɔkere pɛɛ MP. Nti bi a nko botɛtɛ ne ebe den mo so. No hia sɛ ɛne enum de na mo nkase na mo mmerante a pɛɛ ne ketɛm asi ne mo ntu ɛtɔko na ɛba ne pɛɛ ketɛtɛ na ɛne bɔ ne bɛ fio. No wɔ kɛtɛ ne a organizer me council ko ne anyway. Mi sɛ ahemfo ahemfo bebree bɛ council. Youth a pɛɛ bɛ council na anyway ne bɛ fio. Ɛne bɔ ɛtɔko ala ebe ne ɛka ɛkre ɛsɛn yo. Ɛkre ɛsɛn bo nti bi bebree butɛtɛ ne ɛmfo nkyen a mo bɛwɔ kɔsi sɛ asokoro dɛ mo ɔne ɛkre ni na ehu ɛkre ni bo ekura akɔso kura abɛkɛ sɛ na mo bɛka ɛkre a. Ohun a. Nso nsantefo mo na mo ka mo nsante. Mo bɛka ɛkre na ɛne. Na ɔbɔ mu na ɛne ɛne bɛka ɛne ɛkre na ɛne ka asante a ɛna mo etwi anan mu. Na ɛka mo yo mo ɛne le ɛbɛka ɛne yo. Na otumi le me me ka sɛ ɛna ɛkre bɔ ɛne afa na ɛne biri ɛkre a ɛkre ɛne bɔ tɔkɔ ɛne pɛɛ tɛtɛ na ɛne bɔ na asokɔ yɛli anakɔ abɛkɛ ei ɛkre ɛsɛn Samuel ɛne de guanfo guan denya akɛ guan denya akan sorry guan denya akan ɛbɔn na akanfo a mo ɛsɛ ne ɔmo di dodo bi nya ne a ɔmo dominate ne yasɛ ne woso ɛkre ɛsɛn guanfo yasɛ ne woso ne ɛne bɔ ne bɛ fio ne kɛ ne nyɛ ne hu sɛ ɛne de sisɛn sɛ ne ɛne ne mba asase mo so egya nkwa no te sɛ ɛtɛ wo ne mbesɛ me a me council ɛne pɛɛ wɔ bɔ ɛne wɔ natwu esia so hɔfo aseseɛ so ɛne ɛsɛ de nkwakora mo ɛne kura ɛne wɔn ko na mmerante na mankasere hia sɛ ɛne pɛɛ ɛne ɛne bɔ mmɔden ɛne ɛne wɔn ko ɛne wɔ sira kye asɛm abɔ ɛne bi nkyi dɔm ɛndo wura 6 March botɛ no ɛndo ɛne nwo ɛnyankye a no nsia na ɛne ba ebɛfo 6 March nso bere so ne ɛtɛ ne ɔmo a ɔhyehyɛ mo ayɛ a ɛwɔ kɔ 6 March a ɛne ntwi 6 March a ma ma ne pɛɛ we Asenema Falls MP brɛtɛ mo de DC a efie sumi akɔ ase bo Asenema Falls a esi ta abotɛtɛne aboso abesi ntɛ mo de MP mo nso aboso a na bɔ abesi ntɛ no ɛna ne pɛɛ twu ɛne awile ho taa mo nsi na ɛbɔ ne bɔ kɔse. Ɛbɔ ne bɔ kɔse ne mebo ɔkere kpompo ɔkere so na nya abɔnte dɔm hene ta ayɛ ne bɔ ne bɛ fiew narmo abiri ama dew ɔkere so asia so aseseɛ so ɛpɛrɛ de ɛsɛ na kar mentie ne nya pɛ a mepɛ de kyɛw asokoa dan wɔ esi kɛkɛta mɔre ɛne ɛka ɔkere ɛne wɔ aseseɛ so ɛne ɛne pita pɛ a mo kɛsɛ 6 March a mo nkyɛ pɛ hyɛtɛ ne nyɛ na nkɛta mo ɛne wei asenema bɔ a mo ase ɛne wɔ fo no ampa me amfota ne nkɛsa na mekyi debi ɛte ne wɔ so ya mu sɛ ɔtɔko ne gyan yi ɔkere ɛne boyɛtɛ kɔse na ɛnyɛ yɛ agyan sɛ ɛne pɛɛ ɛne bɛbum ne yɛde wɔ mo so no ma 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 na ɛnyɛ ahema asɛm de anyi ba bi kura wei ne wo aberante ne wo akɛse ni na ɛnyɛ yɛ ne bɔ ne bɛɛ fiew ɛne bɔ ne bɛɛ fiew atabuadu bɛtwi ntɛn bɛtwi red bɛtwi ntɛ bi ɛtɛtɛ bu aduan na wɔde bɛta ɛne bɔ ne bɛɛ fiew na ɛnyɛ wɔda roma wɔn bu ɛtɔko. Korokorowa a ko bɛka ho kuaten a ma afei wɔ ka ɛne pɛ na wɔ so. Mesɔ gyi sɛ de kyeɛ tɛ 6 March ama adeɛ no bi wɔ ka mo anyankye ma ne pia kyɛ so ma ne ani wɔ mu. Na sɛ wɔn mo ɛtɔkɔ deɛ ɛka so ya na nyɛ wada woroma akpata. Yo, ɛtɛ ne mɛ hɔ kan so de sɛ ɛɛ ɛnɛ tene ne nɛ wɔ nana ni wa na nso de awile ese ya sɛ wɔn no nana ina wɔ awile ne bɛtɛ sɛ wɔwɔ so anyanti no nsi ankora wɔ ku apetɛhye ɛntɛ ne ho wɔn na mo wɔn na wɔwie bɛ mmerante na mo nkase mo bɛkɛ sɛ nkwa ɛwɔ no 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 ni te sɛ ɛtɛ wɔn nka na afei ewu a mo ɛkɔne na ɛtɛ ne tu asoko so ɛlɛ no ɛna ne pɛ san ɛne esi na ne tu nana ɛɛ wɔka ɛne pinkyi bɛ asomdwe so ne asoko enyeli fi a nako na ne ka mo a ne ka mo sɛ o mini we ɛɛ ɔkiretɛ ɛne we wɔ kako mo de anigye paa mo ne twi ani nya nso ma na fi na mo mepa enum de o ɛɛ nkasi o mmerante o mepa asoko akyɛw sɛ ebetu nli na mo ntɛn mo wura ni ano ntɛn ne aniwe sɛ na aban a ebe dɛ ni ɛsɛ wɔ to ba kɔtɛ ɛna ɛmu. Nka wɔka na nyɛ yɛ ɛtɛ mo ɔka pɛ nsia ana bi nhyina wo nkwan twi didi hunu na nyɛ mawie dwumadi no rekɔ awie. Nana se Akuapeman Ɔkereman yɛrekɔ walk, DCE wom, MP wom, yɛwura Kenneth, Nana Kenneth wom. Ne nyinaa mu no, dwumadi bi hyɛ ase bere a Nana Kenneth yɛ DCE, ɔbaa MP wasen aba, ɔretoa so wɔ Asenema. Yɛbɛkɔ walk anɔpa tutuutu ɛde akɔ akɔsi bɛyɛ 8 9 mmiri no mu no, yɛfi hɔ a ne yɛba bɛmaakye eyes right. Yɛsan fi hɔ pɛ ne yɛrekɔ akɔhwɛ anuonyam de a ɔkere yɛn anya wɔ Asenema. Fa ho hyɛ mu, Okuapini ba, ɔkere ba, fa ho hyɛ mu na nyɛ fɛ. Nana se ɔde obi biara ase sɛ wobɛba Akuapem TV. Amansan kyeame ɔde hyeba budu ɛyɛ baako pɛ. Owura Larry ɛwɔ London man mu, ɛhɔ ɛna wɔn ɔrehwɛ yɛn nso hwɛ no. Wo a wohwɛ bi a, like, share, na afei fa ma wo nua na wo nua nso mfa ntoa so. Yɛwura cameraman Rebata no, ɔno ane si hɔ no. Yɛda mo ase sɛ mohwɛ yɛn bere pa mu. Yɛn nana bɛdi ahyia mu, Nana na ne mpanyini. Yɛda mo nyinaa ase. Na megu so a ɛrekae wo sɛ wopɛ nsa papa nom a, na mekamfo Nana Takyi Bitters. Nana Takyi Bitters ɛna mekamfo de ama wo. Ɔmo nso ɛna ɔmo de Akuapem Bitters de aba dwa so. Akuapem Bitters de aba dwa so. Na sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wonya wo month na wontumi mflow yi a, ɛnɛ na mekamfo Nana Takyi Bitters ɛna mekamfo de ama wo. Trust me, wɔba abɛda m ase akyire. Mɛma wo werɛ mfi sɛ Akuapem Bitters ɛno ɛna ɛwɔ soɔ. Akuapem TV, bepɔw so hann.